Genesis ti 27. Na Isak bɔɔ akɔkoraa na n'ani so yɛɛ kusukusu na onhunu adeɛ yie no, ɔfrɛɛ ne ba panin Esau ka kyerɛɛ no sɛ. Me ba. Na ɔsee no sɛ. Hwɛ, menie. Na ɔse. Hwɛ, mabɔ akora, na mennim me wu da. Na afei fa wo nnoɔma, wo bɛmma ne wo kuntunu, kɔ wuram kɔpɛ hanam brɛ me, na noa me akɔnnɔduane, sɛdeɛ mepɛ, na fa brɛ me na menni, na me kra nhyira wo ansa na mawu. Nso Isak rekasa akyerɛ ne ba Esau no, Rebeka tee, na Esau kɔɔ wuram sɛ ɔrekɔkum nam aba. Na Rebeka ka kyerɛɛ ne ba Yakob sɛ. Hwɛ, metee sɛ w'agya rekasa kyerɛ wo nua Esau sɛ, 'Kɔpɛ hanam brɛ me, na noa me akɔnnɔduane, na minni, na minhyira wo Awurade anim ansa na mawu. Na afei, me ba, tie me nne sɛdeɛ merehyɛ woɔ yi. Kɔ nnwan no mu kɔkyere mmirekyie mapa mmienu brɛ me, na memfa menyɛ akɔnnɔduane mema w'agya sɛdeɛ ɔpɛ. Na fa kɔma w'agya, na onni, na onhyira wo ansa na wawu. Na Yakob ka kyerɛɛ ne na Rebeka sɛ. Hwɛ, me nua Esau ho wɔ nwi, na me deɛ, me ho yɛ torokaa. Ebia m'agya bɛka me ho ahwɛ, na mayɛ n'ani so sɛ osisifoɔ. Na mede duabɔ maba me so, na ɛnyɛ nhyira. Ɛnna ne na ka kyerɛɛ no sɛ. Wo duabɔ mmra me so, me ba, tie me nne ara, na kɔkyere wɔn brɛ me. Na ɔkɔkyeree wɔn brɛɛ ne na, na ne na de yɛɛ akɔnnɔduane sɛdeɛ n'agya pɛ. Na Rebeka faa ne ba panin Esau ntaadeɛ fɛfɛ a ɛwɔ ne nkyɛn wɔ ɛdan mu de hyɛɛ ne ba kumaa Yakob. Na ɔde mmirekyire mma no nwoma duraduraa ne nsa ne ne kɔn a ɛho yɛ toro no ho. Na ɔde akɔnnɔduane ne paanoo a wasiesie no hyɛɛ ne ba Yakob nsa. Na ɔde kɔɔ n'agya nkyɛn, na ɔse. M'agya. Na ɔse. Menie, ɛyɛ wo hwana, me ba? Na Yakob ka kyerɛɛ n'agya sɛ. Ɛyɛ me w'abakan Esau. Mayɛ sɛdeɛ wokyerɛɛ me no. Mesrɛ wo sɔre tena ase na di me hanam, na wo kra nhyira me. Na Isak ka kyerɛɛ ne ba no sɛ. Ɛyɛɛ dɛn na wunyaa ne ntɛm sɛɛ yi, me ba? Na ɔse. Ɛfiri sɛ Awurade wo Nyankopɔn na ɔmaa no behyiaa me. Na Isak ka kyerɛɛ Yakob sɛ. Twe pini me, na menka wo menhwɛ, me ba, sɛ me ba Esau ne wo anaasɛ ɛnyɛ ɔno a. Na Yakob twe pinii n'agya Isak, na ɔde ne nsa kaa no hwɛe, na ɔkaa sɛ. Ɛnne no yɛ Yakob nne, na nsa no deɛ, ɛyɛ Esau nsa. Na wanhu no, ɛfiri sɛ ne nsa ho wɔ nwi te sɛ ne nua Esau deɛ. Enti ohyiraa no, na ɔse. Wo ne me ba Esau anaa? Na ɔse. Me ne no. Na ɔse. Fa pini me nkyɛn, na minni me ba hanam, na me kra nhyira wo. Na ɔde brɛɛ no, na odii, na ɔde bobesa brɛɛ no, na ɔnomee. Na n'agya Isak ka kyerɛɛ no sɛ. Twe pini bɛfe m'ano ɛ, me ba. Na ɔtwe pini kɔfee n'ano, na ohuaa n'ataadeɛ mu hwa tiɛe, na ohyiraa no sɛ. Hwɛ, me ba ho hwa te sɛ afuo a Awurade ahyira soɔ mu hwa. Onyankopɔn mma wo ɔsoro bosuo ne asase sradeɛ bi, ne aburo ne nsa pii. Aman nsom wo, na nkurɔfoɔ nkoto. Yɛ wo nuanom so wura, na wo na mma nkoto. Wɔadome wɔn a wɔdome woɔ, na wɔahyira wɔn a wɔhyira woɔ. Na Isak wiee Yakob hyira, na Yakob firii n'agya nkyɛn firii adi ara pɛ na ne nua Esau firii n'ahayɔ baeɛ. Na ɔno nso bɛnoaa akɔnnɔduane de brɛɛ n'agya ka kyerɛɛ n'agya sɛ. M'agya nsɔre ɛ, na onni ne ba hanam, na wo kra nhyira me. Na n'agya Isak see no sɛ. Ɛyɛ wo hwana? Na ɔse. Ɛyɛ me, wo ba, ɔbakan Esau. Na Isak de ahopopoɔ kɛseɛ pa kaa sɛ. Hwan mpo ne deɛ ɔkɔyɛɛ ha de brɛɛ me, na midii ne nyinaa ansa na woreba, na mihyiraa no no? Nso ɔbɛyɛ deɛ wɔahyira no. Esau tee n'agya nsɛm no, ɔde su kɛseɛ ne awerɛhoɔ pii teɛm denden ka kyerɛɛ n'agya sɛ. M'agya, hyira me nso bi. Na ɔse. Wo nua de nnaadaa abɛgye wo nhyira. Na ɔse. Ne din ne Yakob anaa? Mprenu ni a watwintwan m'anan mu. Wafa me panin, na hwɛ, afei nso wagye me nhyira. Na ɔse. Woamfa nhyira biara ansie me. Na Isak bua see Esau sɛ. Hwɛ, mede no mayɛ wo so wura, na mede ne nuanom nyinaa mayɛ ne nkoa, na mede aburoo ne nsa mawowa no. Na afei wo deɛ, ɛdeɛn na menyɛ woɔ, me ba? Na Esau ka kyerɛɛ n'agya sɛ. M'agya, nhyira baako pɛ na wowɔ? Hyira me nso, m'agya. Na Esau maa ne nne so sui. Na n'agya Isak bua see no sɛ. Hwɛ, asase a sradeɛ nni mu ne deɛ ɔsoro bosuo yɛ so nna so na wobɛtena. Wo nkrantɛ so na wonam bɛtena aseɛ, na wobɛsom wo nua. Nanso ɛbɛba sɛ wobɔ mmɔden kentene wo ho a, Wubeyi ne konnua afiri wo kɔn so. Na Esau tanee Yakob wɔ nhyira a n'agya de hyiraa no no nti. Na Esau kaa no n'akoma mu sɛ. Nna a wɔde besu m'agya no reyɛ abɛn, na merebekum me nua Yakob. Na ɔkɔkaa ne ba panin Esau nsɛm yi kyerɛɛ Rebeka. Na ɔsoma maa wɔkɔfrɛɛ ne ba kumaa Yakob, na ɔka kyerɛɛ no sɛ. Hwɛ, Wo nua Esau kyekyeree ne werɛ sɛ ɔrebeku wo. Afei, me ba, tie me nne, na sɔre dwane kɔ me nua Laban nkyɛn wɔ Haran. Na tena ne nkyɛn nna tiaa kosi sɛ wo nua anibereɛ bɛfiri ne mu, kosi sɛ wo nua abufuo bɛdane afiri wo soɔ, na ne werɛ afiri deɛ woyɛɛ no no, ansa na masoma ama wabɛfa wo wɔ hɔ aba. Na ɛdeɛn mpo nti na menhwere mo baanu da koro? Na Rebeka ka kyerɛɛ Isak sɛ. Het mmammaa nti, m'asetena afono me. Sɛ Yakob kɔware yere Het mmammaa mu sɛ yeinom wɔ asase yi so mmammaa mu a, nkwa yɛ deɛn na ɛma me?